Arefo yensa emma munyina akwa babiem emra NYANSAPO kasa mfonyini so YouTube ena edwumadi ntitiriwo yedi no yeka NYANSAPO a onye so ade be man se yesane ne madwemba na yekoye nim eho yidi se wumpom ye yenso ye hu ye pa yesa beto ya desua so abakwasem ene eho amamre ne amane no ene yasa awuramu biem a ye ba besua de na NYANSAPO yasa atietia empaboa so tia aba Okofo Pomah na kache edi amano no Asante enwoma ye ba ne nchense ya na wo se ye bie fa bi English broni ne kasam oka ne se page ti bie one of the pages na afi no yakenka ne ho nenne no ansa ne ye be kone yakoma abewa Pomah akwa aba na afia be hu efa kora ye ba bie ni asemfu ewo ho a ye be kenka ne hu amho abakwasem no ma men kan che na men se wadaroma subscribe share na like neje wadwenkyere efato ofama me na emoa ye nyina me da se waye ne saade ama me abrewa ye ma wakwa baba NYANSAPO so ya iburu abrewa na umpo muti se nyankopɔ tumi ede nyamiase na nanu madaro de nyamiase abrewa ye bebo nkomu biem ye nya ato achi wi a wo hu edin die na ye nika enhwe wi ansa na no wo kire ma de bi ma me hu ti me ntuma ye ne efra mi me hu ne se esekente na enso enye kente nti eye mpoa a edi twa kentempoa nya saa na ne wada ma won so di efra we ye frɛ ne sɛ efra no ebubumaba asekyere bi wo hɔ ana asekyere wo hɔ ye wo aboa bi te sɛ usa kɛse bi na ne honam no ayɛ te sɛ de me fan sa atentihu ana ntentan bi sa na aboa yi enua moban ketenkete a ebubu abobɔ ho se de ya heda anwono no se ya na bi to aso kɔ animu saa ena aboa yi wohim ano kakra bi na nti sa wote wona wunnim a wuhunu kura abesuru behunu se dua ye moba no na eba wona na nte ba wo kana no wodina e fere na ebubu moba ehun ntomani arefo no ebronkum egu ishani ne tikuma kwadue na beso abiribira na nanu de bu bese ebubu moba ne bue wogina ho no onwono ye anase wokumu no onwono ye ebubu maba ne bue wogina ho no onwono ye anase okumu no onwono ye obi nhunu kwane a ode ofa so a onwono se ebuye no aje so no nko a babna kwabo akora de bodwo se ebubu maba ni wo ebubu maba ni wo amanfo ni wo na sitini wate ni bu Yesu ko mu no onwono ye ana wogina ho no onwono ye o ma da same mu hu obi asma mo fuma ni hwe e ma refi se abrewa wosaye dwumtuni pa a wampen e wodwuntu mu yesia de na ye ka wedi achem ya na me ka se munyamadwenkyere a mu fi se bia yenya brenka yenya breka pa nenne ade a ye besua no ye nua baako na dwenkyere na sembisa a wode to honom a ofi se ebeboa e na wode to honom a ye kan ye no ansie hu se sabia nkrɔto mu dɔ e wo se yesua bibi e de fa ho no eno ena ne ye bedi hu nkomo yi krache bi bisa se ye misa Okofo Pomah se eba ne sei ena ye nua no mu firi Kumawu wono kwa hemfie bia na onum kura wo mafunu ohwefo a wo hwemie eno ho adisia ena ye besie tibuai na ye nkwa abrewa ho biem na ye nko bisa no na wonchim sanse mpanyi se akom ene nchiremu abrewa eba ne sei enuanum ye nuanum Kumawufo ye kwa hemfie bia ye kura wo mafuni de baaye a Kumawufo ye kura wo mafuni kane no na etuo eni ho nti bra denchira ne Asante kunu na Asante memu nti obi a no paade wore boro ho ba ne Kumawufo no de enam se ne twerebo akodua edi ekunu mu akotene no
na ama se ehu aha ese yese dom ani sande oson takrache bibia no se dom bi e ba no wo mu ani wo mu so nti wo mu so kwa ye paade ye de boye ho bai enu nti ne enwa mafunu na ekuta wo mu akode ne ye de ba eno no na se eye akode a na won mu fa won mu ko sana ha wo mu de ba na nu ache na kunu egu ye ni bia no se wo mu hia bibi wo sante hene ho na ye ba enwa mafunu ni kurae ye ba enim se na nada ye begira ho de asi wa kirim na nati wo mo nka no wase kumewufo na aba no wasore na enkomodie ana kita ho bi a ese oni wo mu die wo di gie kwa no amu no aye ne ntama ma nti kumewu ne efre ne bema wo mu ba ye ba ne mema so ye ba hemfi anya se ye kokoye ho ba ne mema so esa abrewa metiase a se uhu se won mu kura saa woma no na wo mu de ba woye otumfo opomso kura na deadi di ache se anibre na aba won mu ba na wo ma ama na hogono so nyese bia wo no be kontokwa nenso no saa na wo ma bosse da bibia di akire wa ma hu se yaba ano ne nne ya wo mu ba bia na won mu kura wo mefu ne asetena ne bia se eyi bia entesa na emum ayese asabdindi bi esi ye dia de bi touching na ayi no ibi ayi bi aba ye ba sa enti abrewa bebi sase saa kumawufo wo me ya wo mafiri yo mu kura de ba anfie no eno ene de yeta hu no ye nkuro bi no so ene na ese eya akofom kakra enso kane no betese yesi panyini bi awu a na ne nananom no won mu kurokura ma bi na ye de pemfom de kotwa hwede ha na newu yemu ya no ene ne wotwa kan bi ana eno nsa so fa bi no so na chese kumewufo no wo mu ba ye ni ye mu ya na ye be na ye bibi ba ye na ye kope bebi eda ate se nkola no ye saa so a ye de gibibi fre abusuam panimfo no ho ani bi a na nsa ne bi sika ka ho ne ye de amangola na wi aye mu ya na saa ni kumewufo de nti arefo na je se ye nua baako adwenkyere a wode bae na ye di hu nkomu asempetia na obaako bi nso sa bi se biem mfa nche ye ntimi mo bodin sa sesi ye adwuma no sa na afidi no eni wono ma behwedin no so ne abo nanso obaako biem esa bisae se obesre ye misa abrewa na wonkyere ye ade a ye friend se akatamanso wo ekon bi a eba so a ne ye friend se akatamanso na eno na ye kwa abrewa nchen yi na yakọ bisa medical ka kire wo se enema ne bi wo hono a aya na nwumam ye kenkan bi pa e wo ho nanso no nwuma de yenko e na ye ba no broni beka se reality se de english puto ka se wo beka no se na asem no so etie pa e wo ho sanse to da de wo twro no otimi twro no wo chia no de wo kwa aten de wo ba aten de ogina ho no wona ya na atentro do no e wo no abrewa akatamanso wo akatamanso kun yakun bi ba sa akatamanso kon de menti bi sa nim se otimfo wo chinye bi a efre no katamanso ai oho den na se chinye yi e ba ye ninya se di se kane no se ekon kura ese na ekure se kun ba obi yetime de flag bi franka ani e de abesi ho enti otimfo akatamanso wodi sinishi yeso a obi entimi montra yeso akata ne manso obi entimi ntre enkwati chini ye no sama kofa akire baabi na mebem nti se kon no amaso a wo mu antumi ne gu ne yakwase otimfo de na akatamanso esi na se akatamanso ya ye kan wasemi
eye chiniye kase a chiniye kase pa e wo Manhyia ka ho nananom tena se babia ana se no de makwa Orefo the sakatamanso no kra no wotimfo saa won ntoma wo we ka se biribi atwam be sabra na kwa me chiitwie ne wo ansana kukuware de second ba wotu kwan afi ni ye keke ne hu se yesu wu nti da obae ufra ne ntoma akatamanso ene wo di chiri ya sie no so di fie ahemfie ho twa no ho akɔfa nya ahemfie ho kɔfa amakom nom ene wo saa betena ni betena ase ɛwɔ ni simples shrese wi wati ase ayefo na se eno so ho asem no na je se enye ni chine ye nko a nemum yesa ewo ne ntoma opemso ewu bia wotumi fira na ye de chine nsin so na abrewa ma yesuade ba ko se enya ade a epie basa timoma infantry team e kire se madwen kire no ye kan pa ti koso na fato wonom asembisa ehun behia se ye nyina ye benya ho enkyekye ne adesua no ye hye mobo se ye be kire na yakọ ewo honom enti ye di we nso e di besia e ma remfi se obe subscribe na wa share na wa like e di amaye na afei ye sramani die ni ahobrase mu a obi a wo kwan enti ne ye frɛ bibi ka bi ma menka bi ye democracy e die no obi a wo ho kwan se obe kire wadwen kire dafso ye be sramani die ni ahobrase mu e ya yadwen kire no ye ma ni die mrem na yenyi brosem emfemfirim yenyi nsem a eye kasatwitwie a emfa abotoye mu emma emfa emfrim na English boni beka se ye focus ya ma ye ni enko dwumadi na ye di na nkasa so na ye misa ho bibi te se de ye nuanu abisa ya betena sei na eburu nsem no de yenyi mfrim na anko ye kasantwi ankofa amane foforo amfa amre beda se watie ni sa subscribe share na like na je wadwen kire fato ma midi ene ebusua pani owusu aduomi ye be share dem mo bye. Dentini ebube ne brebe ese ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadoro sra banyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pe enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO abone ntakra na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de seyin ni din wo ba ma akola wa no so pese otrimu usuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se Funu no ya aben antima nyina ni mu ampata na wo yade ya